Audio Jungle. When ninja was animal mubia munamum, Adia Bakupo was a Siwesua, Oman and Ninja, I had down bonus I told you, Wafa, Osoro. Don't care. What kill what tomorrow 10 times a chama. Also, the crown who's so muscle in Ponaco Tito. Oh, Concobra Yame Umbra Yame Umbra Pejaun Saminu Aobra Hallelujah Concobra Yamaya Bani Chayo Mama ya bani chado ampawa obra ampawa hallelujah Jesus Mese wama ya bani chayo Yeswe Mama ya bani chayo Pape Mama ya bani chayo ampawa to me so I'm a power Maya Bani Jayo Mama ya Bani Jay Pape Mama ya Bani Jano I'm power Aobra
Oh, sorry to me, repent. In the name of Jesus, Repent, in the name of Jesus, Holy Spirit, can I say, Mommy, a random Bible? Also, we didn't want to. I hear help was so. Send your also. I am that day, the fire catching. Then the child not there. I'm buying for sorry. Every morning, now Hindi, and now holding, and any monyam, I out the other. Amen. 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 So, the answer, Shenanim, Kajan said, Minia, Adi Biara, Edini Pakon Kwajim, Adi Biara, Ebetumia John Kwano, Niyan Nothing, Na Ekoda home. Hallelujah. Is the Lord. Savo for us on Sakadan Seminia. Akontu na yetunu yenhwe bonkum yenhwe nifa yenhwe yeti yenim nko na yehwe ekosi se ubehu se waduru no de wuye bia yenwai amen na bon sama Jesus. Hallelujah. Abusafo Yegusua bodawuro etufu kyerɛkyerɛ yaten kan ni mu kyerɛ nipa Kristo Yesu nkyɛn kwan sɛ obehu no na wahu ni ye anɔpɛn kyerɛkyerɛ baayɛ no kyerɛ sɛ deɛ Kristo Yesu mogya asɔ ne so no ɔte ne ho firi bɔne nyinaa ho. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Yegusua yɛtwɛn sɛ papa ne bɛsana ba onyamai na aya na bigidi ebi so nyini sɛ nyɛ nokorɛ ɔno de waka dani duru a ɛna sɛ wogidi yo sɛ wanyɛ ani o obɛkyerɛ. This week yɛkɔ out nyinaa message baako a na meta de ma abɔntesofoɔ ne sɛ abusuafoɔ deɛ nti a ɛnsɔre abu ɛwɔ wiase adɔɔso bebree no ɛnyɛ sɛ nipa no per se anaasɛ obi pɛ ne ho per se. It can be sɛ anaasɛ ɔmo ka Awurade adwen particular but now may come one say they are fulfilling the words of Jesus. Yes. Yes or no? Okay. Omo nyinaa yɛ fulfillment of Jesus Christ prophecy. Okay. Entinya obi a ɔte asɔle na Yesu ade ne nim sɛ obi yɛ sɔfo a ɔyɛ soro abɔfo. Enti assembly sɔfo baako sɛ ɔkɔtɔ abetie di ama na asɔle ba hu ne ka gyan sɛ na sɔfo so di abetie. Hello. Hi. Sɔfo so di abetie. Ɛma sɛ ma me nyina yɛ nipa o yɛ nipa. Sɔfo di abetie udware. Hallelujah. Praise the Lord. Enti sɛdeɛ churches abu na ɛnɛ Nyankopɔn asɛm ayɛ so easy and faster than previous days. This 21st century the Nyankopɔn asɛm no ayɛ smart because you use smartphone. Neboa ayɛ smart ankasa ne smart ne sɛ ma nka no kora nkyerɛ ɛnɛ wote hɔ a wankasa wo phone so you can read your Bible. Neboa baabi a wonam biaa wotumi tie audio tete no na audio a ɛyɛ Bible nko a na ɛkasa na akɔfa bi wɔ he na wonya bi ka no kora na akɔfa bi wɔ he na wonya bi na anadwo kantanka ɛno kora yɛ kora de sɛ Yesusa 30 years back ya na mu kuro mu nyina nipa baako pɛ na wɔ black and white akan drama wona nanom nyinaa ne ahemfo nyinaa fa nkonnwa ne akɔtena ase ya mankora na tena fam panyini na tena soro ya akan drama. Yes. Neboa radio ebo 6 ya ne nyinaa kɔ group wɔ radio baako ho ɛno kora battery na hyehyɛ mu esi soro ne ama ne po dua deɛ ne bi na motie news na mu wie a maka atom. This is about 6 bm no masaba. Yes. Hello. Hi. Na
enough forms are asɔre baabi a na nante kɔ asɔre efiri ni biri ba kɔ seseko ɛno 31st night mo fa fam bɛɛ sɛ ofiri yɛ kɔ amankyem mo na muram kwan na mo kɔ asɔre Sundays sa asɛm me kan me bo a wa bɛdi adanse na yɛ nim biribi a ɛfrɛ no all night na nkantom dry fasting na wonim ade korɔ na yɛnyɛ bi da dana aduru point sɛ wankasa woda yɛti asɔle bɛsɛ ten ne wɔ hɔ ubi radio no wote sɛ yɛbɔ Yesu din ka nyame asɛm wɔ so usu TV a ne yɛ saa de hyia o woforo trɔtrɔ yɛ saa de hyia o wofa taxi yɛ saa de hyia o woba edwom so a yɛbɛdi yɛkɔ market so a ɛso yɛde yɛtaataa hɔ hospital woda mpa so yɛde baa hɔ prison obi abɔ awura hɔ abɛpirikyi me sati ma asɛm ka don broadcast wo ne bɛ na me yɛ no na ne toilet so public toilet anɔpa aka wɔm no masala no hɔ na mpirikyi me gyina kwan na no pɛɛ John the Baptist deɛ no bi ɛmaa deɛ no mɛma deɛ na me gyina ha toilet so no da bi anam deɛ me kɔ me don broadcast to wo a mokɔ bi no makyerɛ mo baabi baako yes deɛ ɔkyem no itie deɛ aka no so utie deɛ ɔbɛsena kɔ otie ntɛnu sɛ wonsa line na kɔwura mu nkwa ntie mfa metwam na baakɔ afo aso mu ɔno na me preach wow hallelujah is the Lord me ko preach ahomachi bi ma maame aberewa bi sɔle nka me yɛ adwane because anadwo saa de aberewa de ɔkɔ efo kotokoto ɔbaya na obebie na bɔso 50 pesos me na chie waya deɛ na so na me nyiska ɔyɛ bɔkɔ tina me ka kyerɛ sɛ obi wɔ hɔ a wo na abɛgye ne nkwa ho papa baako ɔyɛ ɔhene wɔ krono no Bra James ɔka kyerɛ sɛ prince sɛ ɔba we akora we wɔn na bɛtumi agye me fa me mɔ so no mpirikyi nyɛ saa mentimi nsakyera da na yɛ dɔm na me yɛ na me gyina ne mpoma akyi opie ba abɛkyea me ba Awurade ama saa akonya no so nkɔ na me fa nsi hɔ enti dɔm braka sɛ wɔn na me kɔ gyina pirikyi na sɛ toilet so yɛ de atoa wo hospital yɛ de atoa wo yes magazine nkrɔfoɔ ma hyehyɛ mfidie wɔ hɔ mpirikyi yɛ de atoa wo wadwane akɔhyɛ wo dɛm radio so yɛ de atoa wo VIP m sɔfo wɔ mu bɔ ne CD wɔ VIP m yɛ de atoa wo one a wonam gyina wo ho so a wabɔ awura wo fie ɔde atoa wo entina no why na betumi deny say want to be who can deny nobody enta ya fast kanya na nanom time no yes so ni ma kenkan ya de bi agu audio so a wote wa na ebo kyerɛ Matthew asempa etire baako kikyemu baako no wa start no wo kan na de wa enti wantumi ankan ya kan so wante wote ya tumia ya ma omutimi preach emum nyina nokre ya san kasa kyerɛ mum ama mahumum a wo preach da emum a wo body ignorance yes mumu omu nyina ati Nyankopɔn asɛm na wo mu nyina how radio I'm telling you was it what they confirm in the prophecy yeah say it just sansɛm ni nyina apostle ni bi adanse just to witness you ya dance yourself nipa we asɛm no ɔte ana wante just a word na wonya kwa mu na aten the one say be mu said the time is over so we ye bran adu ayeno ayeno yes ani asofo mi ni anoma asofo amu tie mi ni de wo hwɛ mi nyina afutu a mitimi de amamu ne say nobody on this earth including God can stop false prophets. Okay. Yes or no? True. Sir, because even God wa jumbe ya ona. Sir, we stop false prophet. On one kasa on ne numa sama ko ye de. Ediesi. No kwa pa. E pasa Yesu nya no kwafo. No kwa. If it's on one na prophet say etwaso mu ye de wo papa. Oka ba ko. Baby, oka mi enu baby. Oka mi ensa baby. O se bebire. Ensi wa wo te ya no e na wo so ye ntam. Na wo fa wo adwene ehunu nyan
answer say the time is what up. Sabo hapa. Ndena so. Sayan hiya aja ye preaching nyina beka yanum nokre yentimi preacher ba bitumi Awurade adoye ne nukuradie na animonyam ye beye adifo omuso da ma ye ebu omudin dole anu mu ye da dole. You can never stop them. Yes. Dole anu mu dole. Sa obi ni mu nsole ba hwe ni pikuo noble man papa mpanimfo mugukuo awu ya aggressive egu ho awu mu nye Awurade asem ntie nye Awurade asem ntie yegusu na dia ona so say one na asole ba ne so boketwa eyira dan that day no omu ye overflow efiri woko ena na asole ne saase ye pija ye domi dey ya ye de ne ba TV so se ampo ne so boketwa eyira dan saa day no na obi no asole saase ye kese so what philosophy preach the gospel. Yes. Let people know about Jesus. Who Jesus simple. No. Ki Jesus be ye. Sido sitie the urban paso stop them. Mimi tie Awurade adom ene na asem ne mpanimfo amedi wo machi etime educate ye ama yan kasa Awurade asem no ye hu ye right and ye left. Meboa in the 1 John chapter 2 verse 5 or can say be the yan kana me hade am for me sim yen na ye hu ye stand ko o say obiara odi na asem so ampara odo no Nyankopɔn do na wie anu Nyankopɔn do awie paye wonimu ye na di wo se wonimu ye na di wo se ye wonimu de ka se otenimu no de ka se otenimu sense onante se de ono so nante ye example ma me say example nkyere mo e ma ni nyina am nsole wow hello e ba de na sa papa bi wo fi a otimi e ko report ne ba se ne ba we emu no nipa ne ye den a wenti na asema asema kan se onye dai umuno okay uche mi se e da na mai nyina asori gina ho e ye wonu asem biko so obi mu baabi asam no na akyere ne se etwase wo gina ho uche na meka enti so obi gina ha no so sole bi a onka ho na emomu o sua de ama na ye dai enso onka ho asam na ewura wo na mo matimi asori agina ho wow the one sole bi a no wo mu ne sofo lokwa wa de be kan no afemu nyina mo ntana se asam na sa mo ma ye dai atana se wonderful enti media me hia ya sa Awurade asam no enwura mi mu asam ne ba kire mi de twasa me ya dai me ye lokwa pa asam ne ba kire mi asam ne ba hu me left and right baby am repeat wa ha e kire mu abusafo dia onni Kristo anu masam so no omuno lokwa ya yire chinchina se ade we jet by force onni made na se kire ne de ekowi a ye sole wa obejai neboa lokwa obejai dressing one sama da bia ye kai se eye enhye na anye gidiem na wonim dia wo ya obeye ne dem a obesum Awurade wo dem a nko a wo ya akoye de ope lokwa pa Awurade asem na abua nsole yate afede yate nsole na ma yenya edin kura mfa asole ni bidi ntubiem edin ni nyina asa ama ise yenya Golgotha church no so the church of Ephata no so ka ho bi jeze omunya din bi wo ya anwa mos ministry ya yemre afa asadina asa Samimi who sansam na emamani je emami who say ye me pin na chin wo ya de ai wo ye no kwafo na de waka nyina so ai dai abam hello hi do waka nyina abam bra don't challenge Jesus baby na sa wutimi gina ho ka say
unipa me na mama so mama wadwuma ya me de wakosko akwabuchire wo kasa teacher manim nipa dete na kasa sa no na se wo refuse na asem ya obu na asem so ti eje ne ya what about you and God so ne Nyankopɔn hi wo ya achidifo ni bia 72 fo na omunya de ehia omu ko ye no yes omu di aduane bi e sa ya nansa no mu hwe Yesu achidi kwan biom wo ya sa nkrofo ni bia omu yare omu kwa so no mu to mu no mu ko yese ade foforo aba no mu ya sa nkrofo ni bia mu ye omu no mu ni adwuma anopa wi anwumre no mu chede mu afo ni bia adwuma wunya ye ntia na mama respect brawi onika na me hwe ne so obenya ka na bra bo besesa Mr. James the same thing we pani bi wo wa na wo tini nti na asa wo do Yesu o ya wo boa wo boa mani nya adwuma na ne man koyi na hwe no enu awon abofra ba kwa di onya ya no se rapture si no adesua me fa om se wase sofu me sika maboa no nyina me ko pagya ni nyina na me ko tuye de ko che na sa Bible ne ka se eda no enipa de sika ba mankusie so apem se ye nokore wa mention yiri di wom wa mo ne ba bia di wom ni kru di nim di owo ko se reject preaching that door so people so try and do say me tikem obi the track blame me achiro a message unya bi wo phone so na me obi wo kra o mu ya mesere wo te phone anopa my ba ko de minim say ayi na phone ya te creator anopa message obi hwi abro na mtimi nkan we me na was ya meka him 139 na me kunu nkobo me ya be to nyom ha na aduasa nkron baba ya pon me ko Methodist are solid them. Was it him 139 that Ben Ebeton Mako or had the Asan and Kuno? Ah, me call, let me couldn't cobble me. And Conad the Asa. Message will be sent the Brawa, what an also back and that's a diabetes. Asa. Until the order message, a pretty, Omuye odious, Omuye and Obiafa from Lord Henanim, evangelist, yes, prophet, apostle, no, the man. Meaning now gospel na ye promote you. Mewa no correct. Buana ebuo and so still afena bone for some koso. Afena bone for some doso. Afena ya da yentupum. Yentum. Nanga gospel do zinge da so tubum. Panono. And now na na tona se hu ni nipa o ti ansam ye no hwene ni ani ti saw nante ba na wo yam hyew eno so ba da bay na wo yam hyew anka tete wo ko akura ase na hu so bi di wanimu a ka di mika ekoto no na ho ato enso ne wo se wo ni ayi ni ti azase na nze won nam ba bi no hu bi se won susuro ni ba ko susuro no no so ko to fa abo o fa se ni ba no so fa se o ya suru o ya nipa no uyonku nipa o enso eja nam na hu knaman ba we okay they say emwa so ya bamfa so atende yi nipa they say my be so de ni elders ekoto ne star no sofo ewo ayi ye fro say sunyan yeso mu wi papa ne ma ndogunu papa ne suma onim say elders die obuase yase elders bi kan iska omu say obi free abrochire ba bia wa dollars na betu so monita sa ko ya bank wa dollars asu ngo kan iska ne wi na dollar ni ni so for question ye masa na dollar no so for ono so ko ni pass eja na de oba on ba tight ma o so for me da kotum na say di system ba ko de ko di system ono yase wo mu nka ho no mu ani bire no so no mbe bubia ne say nim kwasa ne beto mu nyina aso ono mu bubia no ayi no eda no afana kan kore boase o problem skana me ma so le kro di njero ayi masa enti say edru point say enipa kura anyi ne yonku ni pa ni biye ene store sa aba ne de robot na etana no
and adwuma ba nyina computer na ɛyɛ because they say nipa ho hia kra ma ne yɔnko nipa bi yem material things ho hia ma no ten and so gospel no and sita baby sita enti me lifestyle me ha me ho sa o aka bisa eja mo me ka kyerɛ say eja me ha me ho asa nipa ne bi wo mu yɛ mo sa sɛ o mbetimi aboa awurade de awurade de ama me na meyɛ yes de ɔde ama me sɛ me nyɛ de me nyɛ ho akwadworo ba me nya ma adwene sɛ tintin na me na wo Yesu kura Yesu ebe wuye ɔkɔ enti abɔnefo ama wiase bi ɔbai Yesu kuro yi Nyankopɔn no na adwuma wo wie yi mewa yanka se ono nko a ono na chikura Peter bai wo wie Paul bai Paul wie yes wana ye adwuma cha Paul bie ni ho enso Paul no kom obi bai nka se wo nko a ne ayi teacher waka evangelist waka prophet waka wo bua afi kura na Mose ni Elia so sa kura beba wow abekanya me asem yes enso yesterday ni pa be hye enti de ama no do it o time na so de awurade de ama no portion ye ne kɔ ne gya numdwa yes muda ho gospel na bua ma afi de ebon enso afi na bɔne ɛdɔɔso increase fi na bɔne increase everywhere asɔle dem ɛna me titi wa na CCC wo mu preach ICAC o mu general secretary no o dan ni hwe pulpit ne so enti asɔfo nketo o mu mpanimfo na se adi ba bia anyoe da bia anyoe ɛwɛde da bia anyoe nti ya wadwen sɛ ne sɔle akɔ asɛle wei e de am kyerɛ mu wo ke kan sɛm do kɔ akyɛ kora kɔ obi tia me so le man bi ka jom say mo so fo so o problem o ya so le mo bayfo nyina adwa na begum da mo ho ne wawu na se ne was mo so fo no o bo ase ne wawu o ko se wa so fo no bo ase ya so de mo bayfo ni nyina adwa na kogu ne da mo adam ba to mo na kire o ma me o so mo nyina adwa na kogu a ko se wa so de mo ne so fo no ho ne wawu ampa so o mawu hello hi baby anyoy baby ado ye Yesu mu nko a wonderful Yesu mu nko a na ado asori bia mu yes apart from who Jesus Christ because there is peace in only who Jesus Christ power oh bon sami Yesu nko na ni mu ajo yes ana mi ko titi wa manchem aba ko so so ama steady wa da bia ya hu so so yi Yesu kire ye pa enti me so ama me so me study Bible no am pa so the true me nyina me hu Jesus ho because bra Moses erade frɛ no ka sɛ o gina ho man no ene erade ntam no saa de no wo se na o kire mu Nyankopɔn asɛm he is the word of God Jesus Christ wow yes you can find Jesus in Genesis you can find Jesus in where Exodus Leviticus Numbers Deuteronomy Joshua Judges up to Revelation yeah because in the beginning was the word and the word was what with God and the word was what God wow Teradi asem abu 18 babia by yesterday boni so increase and increase boni increase and increase dan edoso a fulfillment and say we in a true to sani penny nyina ebu awurade ti me gina ha to be say passe ma bra bonya me so me fulfillment ma boa ma awurade asema bamu ba mi nyere chefa mi nyankwa ti mu ama so no kure nim mo hu no kure kwan no abrante me ka to say eye battle eye war yes ade bi ede nkwaje ebire ye bia e hyase wo Yesu so Yesu na sase wo no so onda ye nkwaje a ebe wiase no ade na ebe lande fom amani penye masomdwie no
adeɛ ne ɛba from de asomdwe aba no ha deɛ akufo ado yɛ nyinaa wo ne sɛ nipa bu afu ne boa ɛnso mo ana 3 days yɛi wofɔ baabi a mode maama to nnwom nyinaa ka adum so mo sɛ yaa maama yɛntia ne boa yes yaa maama asɔre dɛ maama abɔnten maama hwan ma mode sate ata so ɔfa ata na mode kuu no ɛna mode baa kwaku maama so kwaku maama yaa maama sisi yɛi mo pam no wie a mo saase Kempromisak ɔmo sɛ akufo ado din no ɔyɛ King Promise and Sack bro wanhyɛ baa no wɔyi wadi nti King Sack and King Promise nipa biya pɛ sɛ ne nua a ɔhyɛ n'ase no yɛdeɛ ɔno ne pɛ nokorɛ mɛboa ɔno so mpɛ sɛ ɔno so bɛyɛ deɛ ne nua no so yɛ dɛ ɛpɛ ɛkɔ so papapapa to mu yɛ demonstration ɛsɛ to King Promise motu dum so enti sɛ ahokyerɛ no aba no garanse na egya yɛ nkurɔfoɔ ɛtitɔ nsu wuo ɔmo mu kɔ abosom so kɔ gye nnuro ekum bi wɔ amena ase amene bukum bi no ɔsɛ ne nyina ɔmo wura afi wobɛkɔm no na ne nua bi anwu saa da ne yere bi ankɔwu bi na ne papa bi anwu bi nti wante pain basa wo papa bi te sɛ deɛ ɔne ne te wo nkyɛn ho n'anim a wɔne gye wɔne sakora ho na wɔne gye no ka amena kɔ buku ne pɛn a ɛna ma obi sika dɔre yɛ nnɛ ɔno so de tete la nkurusɛ mu a ka bɛhu sɛ wiase awerɛho paa ka bɛhu sɛ wiase awerɛho enti da na yɛbubu no amfa mu fie no kɔnjanse no amfa mu fie no ɛkwan ne mu baa yɛ a woka nnam sɛ yɛ ɔde bade ebu ne da agu yɛde ayɛ dɔbo road ama no ɔda susu anaa wagya asu ɔkususu because ane kwan ne fie na pie kurom to obiara se ɔmpɛ yɛnsa mfa foforɔ mmara hello hi nti nipa bebrebe ne gu abɔnten nti wosu sɛ akristofoɔ nim bebe wom nti zionfoɔ nim methodistfoɔ nim bi wom assembliesfoɔ nim bi wom last year kifet na NPP deɛ no Sunday me ba sɔre ba baako korɔ so me na nipa me na sa tɛne owuram nam si yes yɛ wɔ mu ya wom masa baabi anyo yɛ obra baabi anyo yi nso awurade asɛm sɛ ayɛ tan mo a mote yɛ yi mema obiara mike a wobɛpirikyi nokorɛ obi ade mike bɛma ne ha bia wobɛpirikyi obi koraa ne mu odu kyɛ ɛsɔfo mbo bobo obɛbu bobu wɔ ha no yes na ɔwie akasa mede ama wɔ mo mawie wobɛpirikyi ɛne obiara bu n'ani so nyansafoɔ deɛ wɔnyɛ biara ɛtene wɔ ɔno ankasa deɛ yi na ne so ani so ɛtene awie ne duru akasa yɛbɛte papapapapa ɛda no tane bɛyɛ hu pa firi sɛ ɛyɛ awurade yɛ sɛ wɔyɛ wo saa dom no provide wo deɛ ɔhia nyinaa na ade bɔne na ɛtua ne ka masa ɛnɛ yɛyɛ teaching sa na misa mpɔnsa bu sɛ question bi sɛ sɔfo na wo sɛ yesu bɔɔ naked yɛhu sɛ wiase so nipa bi a ɔyɛ ɔbɔ naked ne nam abɔnten bi ayɛ deɛ bɛyi wadam num mɛboa yes wotwɛɛ no korɛ na sɛ kawia meme ne wo mmienu nti Jesus ɛbɛyɛ mad person on the street just to save you but I'm telling you
who says, "I want Munam Kwaje to say, one day also by a mad person. I'm a Jesus was an atade, not that day, and he not be Jesus. I ain't a because the urban on one and must be mad, they be mad, they be CBM, on your subium, but then for suddenly being serious CBM. If you saw a silly puppet, carry one, side before them, obey sure for a year, who home and swoonya. If you say, I didn't know why any bunny, not time and so. What time na so? Me say your ba meeting. Na me need to work on program bi na no call to sakutation. Me ba fie me say betona se hwe masa. De de Yesu osoro ni nti ama osoro kasai. E do de si fom. Because na de na no odi o. What thing? Ya buna manika mana esi. Papa no osoro e Yesu. Say rade what wa. Esum ni mununku atwa ne wasia. Otadi nanim. Esum ni bekọ we ase nyina ma obuka asase mu say si fom na asase mu pai na Jesus santem eh papa fato mo kadade na wi ase say Yesu kadade na kadade say wi ase e wa bra na okra bi anya nkwa otunya rescuing life as a pato wa ma biem yes sir we do ni panu masem che Yesu die ofari ni pache Yesu ubu ni pache Yesu obra wase ma okuru ne wadwuma yefo che Yesu de Yesu ebe kan wo pa na wo fa wo mfa enso fa na home Pastor ye preacher no pa wi anwumira no pa wi anwumira no pa wi anwumira ano pa wi anwumira start and preaching bebrebe na wo tie no wa wo sa ma ho problem o wa wo ma ho problem because ni nyina na wo te no emfa so ma so ma ye besa so akan ni nyina de bu aten tike wa tie kura nkenye kawan jankaye papa ni tiam no papa sa hodu ho buka wiasim sei so wiasim bukam no si fom oya fast ko be sei nipa sintinya me pa ene mabona ma yenhu nanim mpo mabona ma ne nsa nyina wo so cha no ai moja e sane fa ne hunku fom ana ni hu na de biem tokura beto ne mfie nsuo ni moja edi afra ana data so da ho Jesus ne ba ma da nanim amane meme hye aguro ne ho eto na ta de so tata Jesus na wo beka se kom de wunti wapo Yesu ya bo ni so nti wapo Yesu ya kan wati asem nti wapo Yesu wudi atade se why na tide wo betima aka tem se na atade ya one bro once watade ya one pe entomagu bi anka ho a wo de se kwa afuom ya one pedansa ungrateful people why na se ne mpabo ya one awodam ha ni happy na pese rade mfa mo ansa no so ne enti onsisa ewiase nyina mfa nso aw na de wiase ne emu dan ne kanyam o de be dey o de be fa hin o de be fa hin o de doku nyina ma wa segedo seketo a wa boyi sa ketewe wo tanya o betimi na tata so ba so le timi famba tidie na wo pe die yi jeja ho sa ni mema de da rough ni ma de da rough kasa rough de da baby basa ni na mabosom so adifo so malam fo so die na wo pe sayare sa no nya wie na ma no kra na watu mu no sade ya boni o yare no ne ho anto na unim se wakosi okra so ho to nyina wie akade sayare senti na wo pe na nam san ho to wie akade die na atamisi ni wo wiase die na no ni she's ungrateful as ya mun kwaji e tiseya say that day no how are we going to run ye be run ne say ye be ko ha na say ye be ba
be video bi obi Sunday ma akora bi a omu kɔ baton we di abrɛ wo kɔ ne eduru no so ɔgye ya no ɔde asan na chi on sɛ na adwene ne sɛ wo komirika no enso wo komirika bɔne enso ne teacher ni na ntimi anso ne mu stop speed ɔkɔ na chi timirika wutu sister utu kɔ hen where are you going to end up let's say on kwana you preachers oh you preachers bi me say abrofo Pawosa ya munchen ni preaching Pawosa any other people omu nyina titi about holiness abrofo abubuduku access cat you omu nan ase sama ni mi refi ni din abrofo nti wo say enyomanfo ene adutufo edi manim akwanye fa so ahini anim omu dika omu nim so omu ayira no enkremofo bi asachira the full speed ebi ahini anim akonfo bi tapo bi na guo at the full speed hello Kenya nyama oyeye no Kenya agina ni wo wiase ese be gina ni wo awradim akọ heaven ajaw wa jimi wajimi enti sa bra why is serious a man memfa baako because what say nyambotre yes selection for tuntum for kokọ for hone ho fa kese fa tietia fa tenten fa size ni nyina bi hwibi what I say tina 7 days ni nyina e bi afa 10 a week day bi also for 10 7 times 10 to 1 week also for 70 we are what we nyina out next day safa foforo what I say schedule GB enipa no kumbi aduru ni dibi the second year di ayira de nyina bi akoba akoma da ochinto ska the first accident oyirai then o ekoye no wohyem ashia wohyem di aduru type nyina bi to kwan kwa aman ahodo so je wudi ene ye hu say yes na so betena na ai warning kitengite edaman ya say wo ba say usuro because asole baby ba some we ba kekere mu ja na mo mo amfili e mu jimi munyi monim munya time ebi say umrika no tu kokwan bone so yiwani me di bone ni ye ma ho nto ensan numbi num de ne brodo tatan tubi societies and secret societies don't be need access to among penning for unchere ade oye ne bo ase ya idie o ba se wo bola so ana o bana say o unihwi wo botom wa jimi baba sha you dirty crazy o kan unyare obi afemu atoto alu prenyina ho le private jet SC 5 stars e won suwa eno ne ka say yes nipa no wi ase na wo de etro kokoboni enibire nyemo free we di ko jam e be sa bo wo bonsam jam bonsam jam e be sa bo fi se wajimi hallelujah timuma yemu kwaji ya no eni wuwa papa ni bi wu ya no ayamom yen kai kakra muma ne ye ya kakra futuo na mede ma wo busuafo si asoli na ebu ni Awurade asem na setano yen komse omu fafele Awurade asem nti ye benya akyerɛkyerɛfo atorofo ni enya ekristofo atorofo okyechemu ansa na enya adifo atorofo nti ewo mu chichemu enya adifo atorofo no nko a ye wa asɔle atorofo ho ene ewo kristofo atorofo ho ene ewo akyerɛkyerɛfo atorofo ho omu nyina abeba a edia dance ye nti na nkramo ma mu nyina ye kanya nkopon asem India nyina Awurade asem aduru ho Saudi Awurade asem aduru ho Kuwait e kyerɛ sɛ the time is what up. Time's up.
na a best 1 month no the way ni pesi wu wo Ghana no any people this month there too much oh the accident the no atu ni kwawu too much ni pewu sa so wo tana kan mu kra na yem hyeso wo tana kan ma na yem hyeso because dem kru say bu afa so aka tantan ne ko nti na say nya ka enye ne de wo kwohwe ho e de aduru ni so na e kwohwe ho e la ba lai aduru so no nko ade emfa won ne ka wutim you shall die. People are dying. So they are saying to do an ebu. Yes, so much evangelism. Na me ba ko ka to say ene asisie ni kwase ebu nti obi a so wate ne ho. Ene me hwa mo so mo mpe kwase ebu mo so mate mo ho. Obi a so wate ne ho. Amen. And so we preach the gospel. Now the ana ya me tan ni say who die mic ni many pana. Obeba be kan te say de ono wo osoro abofo so die to wa. No to na man so twen so. Oh. No to ni tan so. Ti ne asofo mpanimfo ne nketo anka. The time me hono de me ne wa asem. Obi a hwe ne yonko downfall. But mun nyina so preacher no de say ye kokuro ba akonim. They are joking. They are joking. Because everybody when young one or sick crono, and when I am will be on your day, uncle, into young one. Because we are brought in your pay, putting the pa and was some. My sister, may catch it all. Send a mere summer yaka, a boo tie for bonnet, fat, or some any be free. Because I'm a baminin ye free. And a years of some can tell us also so. Was so. Ono nya akabonu nye free. Yes. Obi oni nye free beto abefa akoni fie. Dabi. To so sana Yesu aka kire wo. So waka. Ono nya akabonu nye free. Wa Vivian say Yesu ono nye free. Aka. Na hwede wabra bonka beto. Nene nya aka so nene nye free. Sana ye ka. Sawan ade bia ni pantumi mfa enya na rode amfa amaye. Bone fa kire rode de maye. Na kire say ye betimi de bone ache. What did I make? I did be a young to me, no, a radem farmer nipa. No crap. The bit to me, I am not the my auntie, and nipa bit me the boniache. No crap. Don't find cha on found. Sen can't answer what the examiner. But the examiner of mean to me. I'm not mean to me. I don't care. Mean to me. I don't care. Someone I'm who jump park so Kofwa who do a preachy hair. It's me bisa Mami Bako. What you swam, then so back, she will be when Nima Seka come to be. So let me put a Bible. Oh, preaching. That is station preaching. Last but we see Yanam Chini preaching, no mammy. We hear preaching, we hear preaching. One more for when you bread. And yes, I won't wear around you. Okay, never or your fulfillment. Or may Radia Samay, I bet so. Radi Shram. Amen. Sana so here. Also, may Radia Samay. Who may Radia Samay? Oh, Buana Dawson. Sitabia. Yagaya signboard, Yagaya billboard, Yagaya tracks. And you know, so far we share Radia Sam. And he, Monga, baby, I say, we are saying, who take a motive? No one. Who take a motive? Got dropped on your day. You drink a so good, you have it so valuable. And you will be together. Yeah. So we never book you. And I'm telling you, you will do regarding it. Yes. As some of what's in the name of Jabia was so we
Amen. I don't know, so we. If it's from a bee, and so be Europa, has a bee, what I said, no one about Tipper, or now from any other day. Also, young can come up a joke for us. For us, and I know. Four. Canberra. Was it Anna? 4 verse 4. 4 verse 4. Was it? Once a man, dear, or Obesia, and some Yawa, what is that? Original castle, who can do that? What's the book line? Ah, Obiamo, when you saw what there is. I said, now, what's the who's a good man? It was in we are sitting up on a council, and then they read only Christian, and I is Shana and Suna. It was saying we are sitting up on a trouble. It was my young telling over from your school holiday. Then when you are not a dear, you know how rich you are finding your head. Susanna's started. It's about one about. I don't know what best. And we are, and near much them. About 2 at the end of heaven, a quail, yeah, Fanaka. Tinas now, Obetinatino, Quatian Tino, Mamma, our dear Somier. Gideon Somier, yes. And Granny Somier, yeah. Was it to a brush into look or you'll be able to, yeah. What's up for or some for 4 days, will be a bumble. I want to want you. I want to bomb the Christmas soon. But someone, Samama, I'm a double share seat now. The over shares it. When you have to branch away, then can or shares it. Then go flat room, then go continue money, then go quail news, then go cobbles, but preaching buying, a future buying, and to the cheddar buying. I must sign it by way with time. One summer, the over shares it. Edna. And I'm going out to the accident. The car came in one of the shuffle. Was he best? I mean, ask more kind of future be fine. And one of the boy correct. The first time the boy see bed drive on him. Jehoya best one hour time. I'll be here. Cross with me now and the I'm swimming on my episode. If you dare talk at you. As of with typically free the camera, who be one that you know sheep at 2 times around to channel. Let me see if we can move. Someone above her. When I was me, what's the second? Then the Bible towards here. And when I said, come here, I know what church and no most better to offer me Jesus. That's the why. I say, me, oh, we are better. And to a tram in the corn, and I said, in jail, no, be at the shell. Once a foot to one, I'm only 2 minutes. So let's sit back and that day, come and put the other. But me going to sit back and train me back to me. So don't care about it. The mamma knew a seminar and in a foot to one. I didn't finish as she has seen it. Yes. You're too for such a while point in. Oh, my left to not fire. And now, my mouth for like a street, no school. And the Wally I tell the accent. Oh, my boy, you won't. But don't, man. To win someone, what does she say? Etina, Wetina, and I'll come out. I feel you watch someone of them. Poor what's your shit? What's anything? What him say? Or say, a Marantia, a Tubrica, blah, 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 blah. Now, one or 12, I didn't know whatever from. Yes, Roughly is fainted. What him say will be over, or be you go no fainting. And you only pay Abrabom, woman from a hojo say, I would do my own good. And Tinaka or Prapra sorry them, would dear do maybe was sorry them, would you domini, and send me a Abantama, Nabomo Pinty, what chance is there? You know what you in our head, which I fed up. And you are saying, you know your type of person, and Uncle Ahujo, I need to make a can of him. You Cassandra, then Panania and champion, no assassin. What did I make him?
na afe atu we na afe dia atu we wajija na yeye mo so da bia utina no uchiafo wo se yesi o yesi afe atu wajija atu no de tu no so sa de na bi tu no wajija ya ka se twika so bi ajija asetere sei na se dija ne de ano de nche hojo Okay. wajija onza sawko afoma ye twitwa dua eja ne asehye ne ntantanse ne de bere abom ne yachim Yes. beba ne yachim ni sei sa na de loko nchen ne mo aye den ne da soawo o kwa ye se mo ahojo beba ahojo ne asemiem ba uchima etimi abe eja ni nyina anu yasi ayaka ejija anu de ya wo hwira enye enti job de okọ na ni chan wo na otu mu fo no na bambuo no ono na bambu chan wo na otu mu fo no atu we wajija Na eka wo. na ka wo wabonyinya nto wada enti bra so Yesu ni mu ye ne nsam na eba no we kura susua e ma ni bi wo ho so mu hunanim guase ebi hu no ehwe ye hwe ma ni bi kwali so yeti manum a Kristo wa beji na di nti na nsan no mu yi documentary masa omi enya agro na ye di no the entire football enya me kan twama kire mo te ha football is not biblical football nya Yo. a Christopher ntina ma for stadium buy ye kipu a Christopher so much Yesu adina na ya nyata aso mani anya ya ma koma de wo na ye sisa ade na fe stadium na ye jai wo ma begum finfin na ye jai mo na gum mo hwe wo de wo mu yi documentary me te dem me bomani ade ye video kekeno na I was crying. Jesus. Abwane passe ya no ato ase nipa no so o metete enti ye wo man bi wo ha ye fo oba ba ne nam sei ne ye twa ne ba mu abasa se obeduna Yesu and so they stand ye could be many more say be mu anim guase Hebrews chapter 11 verse number 30 34 33 33 32 urban ya fast kan na me forma no si time aso Hebrews chapter 11. verse number 34 echo. Verse number 32 down. Na dia na me nka bi. Dia na me nka bi. Sameka Gideon. Barak Samson. Shafta. David Samuel. Every say. What am I to do so cool? What to do so cool? Ahinya wo ebi asantene. Bi asantene ni na bose. Ni abosa wo ye datano. Si datano. Bi otatumi. Yana nkanta. Yana nkanta. Ya wo mi mo wo den. Ya okuma wo den fu. Ya okuma wo den fu. Kana na fompe so gu ye. E ma sa ka wo na wufuo. E ma sa ka wo na wufuo wo soro ye. Na e ma sa na aka no. Sa ma ni nyina ohu ade ba de. Wo na wufuo wo soro ye. Awufuo wo soro ye. Na binum nso. Wo gu atopre. Ye nchichemu. Ebinom nso ode wo gu atopre. Ebinom nso wo gu atopre. Jeti wo gu atopre. Na wa mpa wotie. Yesese wo begu stadium na mo ane hwe wo mo. Mo ane hwe wo mo because of Jesus. Oh. Asi Yesu a wodi na chi obehu amane bebre. Obehu wa ha bebre. Yes. Nanso empaba. Yeah. Asa twentwane na ase a. Yes. Awade ya ade de nkwaje ba ti na awade aye biam ma Kristofo no because it says so ntade bi ade wo je bebre ye no sa ade ne bre hwe de ye Yesu je de bi mu gu atopre o ma me betima aka cho so ho ye ne tan asoro na akwantu ho ye ne nwinu abofra ba ko ne ma me hwe ne nim ka jansa ho ye tan ho ye me nwinu e ma me nchen de wa ye utire ho no me hu ana me bofono me ontade ne sisi fom ya be goro ho ya do be gu atopre yes ya be ka tro asem ho kura bon obi ka tem sage se sizan of krom nyomu motuom now they we na how ejimi Kristo ni a obegina asam so se wa fira asole mu no sa ono obehia che obi a obehia che obi a
the big watopre na binu so hu dia ɔsɛ na wampɛ wɔteɛ na wampɛ sɛ ɔmo request sɛ munjaje mo yɛ no. Come on, what a faith, what a glory, what a Jesus we have. Oh, wa mo man pɛ sɛ ɔmo bɛ hwehwɛ wɔteɛ. Yes, Do it, Master, you can do it. Okay, ni nyankwa na honam ne nsai. Sɛ me dress akaba akwa me de bedi Yesu achi. yes, Ampa ne sɛ Awurade na ntimi anyimi mpa ye bedi wachi. Me som nyame a ɔte ase. amen, Me de kom bɛkɔ so ahinem tere sɛ me de di amen. Didi nti na Mose nyi no wan pere sɛ fa no Faro baba ne mu yi so ne nyame ma be hunu ma na sɛ ɔbɛte bɔne mu de beretia bi. yes, Eberetia wo de ba men no. What about heaven, kura gold na mo pere hu ekum ho wa ha. Ye de atotas. wow, Na ensu e ho na ya ahwehwɛ. Na light ni ho Awurade ni mo nyam na ɛhye ne wo. wonderful, Kura ye de mpem aha mienu 2000 years asiesie. wow, Sɛ na kuro ni bɛyɛ. Jesus, Sɛ na saa kuro ni bɛyɛ. Nti wampɛ wɔteɛ sɛ munyan. Yɛ de wɔpɛ sɛ ɔyɛ. Yɛ ne ntam. Because of Jesus. Na binom so ɔsɛ wɔn nsa ka wusɔre ɛtɛn soɔ owusɔle ɛkyɛn so. na afoforɔ ho no animguaseɛ ne ɔhweɛ Afoforo hu di ayi. animguaseɛ Bianca me mu hu di ayi. animguaseɛ Kan ne den ɛde ayi. animguasedeɛ Ɛde ayi. animguasedeɛ Ɛde ayi. animguasedeɛ Ɛna wo sɛ asɔre ayɛ gu anim ase. Hye. ɛne ɔhweɛ Woyɛ bɔne na yɛ ɔse de Awurade dɔ no. ɔka n'anim ya Na wɔhye wɔ ba bi a ɔgye no woyɛ bɔne na yɛ kyerɛ wo nkwagye kwan yɛ tu asɛn yɛ gu anim ase. Ah. Wagyae. So obi yɛ bibi wɔ dan mu a na sɛ yɛ stop no a ana mpɛ sɛ mehwɛ sɛ nipa no ɛyɛ ne nkwagye nti na ɔbaeɛ anaasɛ adwuma no na wɔyɛ ne nti na ɔbaeɛ. Sɛ nipa no ntimi a nkeka no anyɛ de wɔyɛ anaa sɛ wɔn nsa kyerɛ ɛyɛ deɛ wɔyɛ nti na ɔba asɔre. okay Nipa bebree wɔ dan mu ha ɔmu bɛware ɔmu na obi nya asɛm obi twa asɛm to ɔmu so a ɛna ehu ɔmu stand. Yeah. Prince, sorry to say it, ɛwɔ preaching mu ebire bi asɛm bi si ma oluman ɛkora bɔ no the whole congregation anim. That day na enipa ɛwɔ asɔre mu sɛ sɔ Prince ɛyɛ mature onyini wɔ Awurade mu. That day no ne convention yɛ yɛ program bi ɔkɔ yɛ adwuma ɔkɔ fie no yɛdu fie a ne nsuo atɔ paa na sɔfo wɔ afa fon sɛ amos frɛ Prince mami ɔfrɛ na ɔhyɛ sɛ wɔhyira no ɔfon no so. wow So Prince before asɔfo bɛfrɛ no ɔno so ewura adam ɔyɛ sɛ wɔtɔ wɔ ahun sɛ mɛɛma mmiɛnsa abɛsɔ ne mu wɔn mu blessing. wonderful Bebree sa sɛ so mu bɛware wɔ dɛm ne hu sɛ sɛ ɛdɛm a yɛ preach agu yɛ ni nipa bi a ɔmu nim Awurade wɔ ha. Obi no obi nya asɛm obi ku obi anim ase a obi tɔtoro to obi so a ɛna ehu nipa kɔ no ne nipa ban a wɔyɛ dɛn ɛyɛ masa bibia nto no yɛngu w'anim ase no yɛnhyɛ uburo da no yɛnka w'akyi asɛm no deɛ Mr. Charles mɛnka sɛ wogyina yɛ o gyae wow deɛ ma yɛwu sɛ Yesu gyina hɔ no ɛyɛ sotoro ɛbaayɛ ntonto so ɛbaayɛ animguase ɛbaayɛ na ma yɛhu sɛ yes. Afei wɔhene ne hwɛ ne saa wɔhene no asɔ n'ataade mu na wɔsunsuam ya oh nkwasiasɛm okay nti ɔno asɔ ɔno n'ataade mu titim. wow Ebi mu hu animguaseɛ nti duro animguaseɛ ne ehu baabi a agyina yɛtwa torɔ too so a ne ehu baabi a wogyina obi sa sɛ osisiwa ne ehu baabi a agyina sɛ mo mmerɛ wɔ papa ho ne ehu baabi a agyina ebi hu animguaseɛ nti wo ka sɛ wo ba aba no yɛ kristani wo ho ɔsere ɛna tribulation ka mo mu wa na betumi agyina na anya namɔfoɔ kora nam asase kwaweɛ so paake so wɔtete tɔ wada ba Jordan kwaye mpɔnkɔ oni mpɔnkɔ betumi de ka wɔ Jordan kwaye timi ɛhe na abɛfa obi akyire nim guase na me na fata me mo sɛ nim guase mfata hwan o de kana de wɔto nkyɛn yɛ ayi atɛne wɔ bɛte osum fata nipa ayi sɔfo bi ɔse ɛgya ewiase hwan ne ntimi mfom obi a woyɛ hwan wobɛtumi
wobɛtumi afom obi so na anim sɛ wafom ɔsɛ ɔne nadamfo ɛwɔ campus na ɔboa wo mpaebɔ mu ɛma wotumi kɔ aburukyire ɛna wokɔgye visa ne de ma wo wobaeɛ a w'ani agye awurade me da ase ohu nadamfo no akɔgu yɛde visa da ma mi yɛ sɛ nyame wɔyɛ gu sa ɔnte sɛ ayigoni sɛ papa no so yɛ ayigoni ye ɛna maa ne yɛ din ɔso wɔkɔ dwe ho saa oduru fie a tɔtɔ te na ɔsom sɛ nasɛm so ayigwefoɔ mo so mo ka sɛ yɛrɛ ho ahwan nyame so nte sɛ alatani bata ayigwefoɔ ahwan meboa yɛsɛ ayigwefoɔ so ka bi sɛ nyame nte sɛ alatani ɛso yɛka papa mo so nyɛ na mo so ayigwefoɔ mo so mo ka sɛ nyame nte sɛ alatani ɛna obi ka sɛ nyame nte sɛ ayigwani adeɛ yɛ ɔya ɔsɛ ɔha na ɔfɔgɛteyɛ ɛnso sɛ nadamfo no ani agye wɔ kɔ onim sɛ asɛm no baeɛ short time sɛ wafom ne nua no sɛ wafom no na wɔnyi nyame ɛnyɛ sɛ ɔkaeɛ na nka woyɛ wo nsa se yɛ boa me maboa mpaebɔ mu wo saa bɛdi matam agu so nti sɛ obiaa mpɛ ne mguaseɛ yes obiaa mpɛ sɛ yɛbɛka no akyi asɛm bɔne obiaa obi mu hu animguaseɛ nso wanhwɛ wɔgyeɛ nipa bi a wonya ɔha a wopaa no yie wopɛ sɛ ɔdi bi mu no wodane di mmɔyɛ ne firi sɛ mfom so ɔmpa kasadeɛ dodo nipa bi wɔpɛ bimdie bebree no ɔdane di mmɔyɛ ni nti false accusation is the last stage of supernatural promotion. Wow. False accusation ebi mu hu animguaseɛ twanto soɔ ɛborɔ nti mo deɛ ɛboa saa na agorɔ na mu die o obi wiawia ne ho ɛwɔ Saudi na wakɔsom nyame wɔ baabi nti wate me waka me wabɔ me wawe me wamene me monyere mo ho obiara mpɛ animguaseɛ ɛmbra me so amen ɛsɛ animguaseɛ na nyɛ dɛ because Rabi mpɛ Alice mpɛ what I say Philip mpɛ Millicent mpɛ obiara mpɛ nti ne nyinaa mmra me so bye ebi mu so yɛ dɛ ɔsɛ ne ɔhyeɛ akɔba akokɔ pirikyi ya maame bi dwe nso gu no so wa berekye Yesu to mpirikyi biem ɛburo fitai ubedi Yesu to bi abo utia ye soja fo mo na wukunu bu awusu na kawana mo utia ye wo yire ni nsɛm amra wana ɛbɔ so toro kakra wona nyame ase yo odoboro ya shibinu ebi nso yɛ dai empokyere ni duamu nanso empokyere ani duamu na ani duam prison yesi wanabo yesi bi abo de ɔwan paa ni si akonya so nyɛ de trailer sini tirim Jesus Christ yɛ ɛnwan fa na kuma mfa ne yam sa be sini bam na si akonya so wosi ni wawu yɛ kye obi Papa Kofi ɛne ne subordinate nyinaa ne aworo ne ho na adonwa nipa no che don kwa ye ne de to asim na hye banato awo aniswade wo ne botae be ruade paso de ne yansa na wafa na konti wa mananwu sa amananwu ya kire no kam adonwo hwie ne sai ni si wo je wo de asenu ya mananko and so they did not deny Jesus. Yes. Now see, he said, "Probably be now the action at Jungu. Oba ye chana say ema. They are planning mumienu. They are bruno. You want death? Fiase. They do be Jan and Chen. We must also call every Messiah. So be calm, Chiasem. Tinam Chai." Asole
Sɛ fa sa wo dɔre wo fikyiri efura ni